Dwom aduanan nsia. Kora madwom wɔto no Alamot sankuo ne so. Onyankopɔn ne yɛn dwankɔbea ne yɛn ahoɔden, amanehunu mu ɔboafoɔ a ɔwɔ hɔ abere biara. Enti sɛ asase ani dane butu na mmepɔ tutu kɔgu ɛpo ase a, yɛnsuro. Sɛ ɛpo bɔ asorɔkye ma ɛhuru na ɛma nkokoɔ woso mpo a, yɛnsuro. Asutene bi wɔ hɔ a ne nsuwansuwa de anigyeɛ ba Onyankopɔn kuropɔn mu, beaeɛ kronkron a Ɔsorosoroni no teɛ. Onyankopɔn te kuropɔn no mu na ɔnhwe ase. Onyankopɔn bɛboa no anɔpahema. Amanaman yɛ hoo na ahennie hwehwe ase. Ɔma ne nne so ma asase nane. Otumfoɔ Awurade ka yɛn ho. Yakob Onyankopɔn yɛ yɛn aban. Bra bɛhwɛ Awurade nnwuma, ɔsɛeɛ a wɔde aba asase no so. Ɔma akodie gyae kɔsi asase ano. Ɔbubu agyan mu na ɔsɛe pea. Ɔde ogya hye nkataboɔ. Monyɛ komm na monhunu sɛ mene Onyankopɔn. Wɔbɛma me so wɔ amanaman mu, wɔbɛma me so wɔ asase so. Otumfoɔ Awurade ka yɛn ho. Yakob Onyankopɔn yɛ yɛn aban. Wɔde ma dwonkyerɛfoɔ,